my Ghana na yehu amanyoko kura obetumi adi nkonem so mu wie na se basa resource ni nyina ntumi medu abontene so de a ene anya hwe kura no ebe se namienu ekopem enam yensa so de yebedu ansa na gbamu atumi abobo aba no na okasa na osade tu dwa so sese yade a omone amanyoko ahodo nyina edika bom ene omadi eyenkita ho afi so na oka biewom wo my Ghana mu nso wono wo nyina ahia edinkita ho a atoto ne ma pa se afia ba ye ba betri ene obetumi akwaso ye pa ede ama o my Ghana na mna ode ne kasa ebe we no osa kirem so obesere se wono ma oka biewom ene afi nso eye amanyoko ahodo ne nyina no omomode se obeta wo machi na dwumadi a oba bedie no wo nyina ni wo nachi bokọ se be ya beboa na dwumadi a ya ba bedi no manga nam se abato no obetumi akoyi na basabasa ye biara entumi enkosi yenkyire eye Dr. Serebo mra wakasa no se de o kire ne nsemu efaye. It is the police who are supposed to handle all the security activities. So because of their numbers, they fall on their sister organization too. So whenever there's going to be election, we will have the election security task force. We hold a lot of meetings. We brief them of what we want to do and the rest. Then the other stakeholders. If you look at the current timetable, we see a lot of engagements, including you, the media and the rest. So we'll be doing that, and we are hoping. The issue is that no matter how many times you engage the people, if the person says that he doesn't want this. If you look at the program, we are saying that within 72 hours you should have declared. Within, meaning that it could be declared 24 hours, it could be declared 48 hours, it could be or support. Because if you look at the 2020, because we said 24 hours, there were unnecessary requests for account, unnecessary requests for recollation, because we believe some people didn't want us to meet our target. So it depends on but we are of the view that within 72 hours the results should be out. Dr. Serebo Kweku ono the letter of electoral services ewo yisi asoye na wote ne nka no ye to akase ebo so ne ye kwakopie mu ewo Asante Mantemu honom ne sesi ameka sai task force fo atumi akọ Kumasi Central Market ene wonom akodi nkaso bom wo honom a enya sam keto akra na task force no ko na omko ye no mbota nyina ne se oma na yetimo no ye de nhyehyɛ ene mra ene ye adwuma na adwadie nso ewo nhyehyɛ ye beta ho ne santi obi a na adwen se obeton ade no ese so ohunu se nneoma a odi hu dwa no ese se mpanimfo atumi ama ne tumi krata anase ya license ya mana eno no enkonkɔfa ɔhaw bia emfa ma wo no ma wambeto enema no so ene saa ne enam ne santi no wabo ho maden atu ho de agu montene so Kumasi eya Asante Mantenum na wɔkɔ no ayade a national security ana Food and Drug Board Authority for Tree Crops Development for ɔno mu nyina ka ho bi ana afin so eya customs ɔno mu nyina ka ho a okokopie mu woye Asante Mantenum na mna okopie mu no na wo kyerem so ukoya no kyese angwa bia manfo tonton potem ho no mo no enya de a eye kra wo hwe angwa ne bia kyese eni din edin adeda da angwa no so mpo no okopiem awo eye Food and Drug Board Authority for so ya wonum enim din kra no mpo wonya de mo license enti ehu hia sasa angwa ahodo a wonum tonton wo Ghana edwa ahodo mu no wo metumi akwaso aton ne senti wonom agegege angwa no bebre na eda fra adwadifo a wonom tonton angwa ewo Kumasi emontene so na mara wakasa na wokyerem so san dwuma de we no omudi kan ekopie mo ede kokobo ede ma wonom se eniama hodo omotonton no ebinim ohonom a enya de ampanifo agyatum ama wonom tum krata se womontonton angwa ne niam bia etete sa wompatem honom ne senti no wontwe wo ho emfemfre ho wo hye won se omompa wo bia ewo won stores ahodo mu no waka kyerɛ wɔn sɛ ma wɔn mmɔden sɛ nneɛma no betumi atɔn na mmerɛ wɔda ho a wɔkɔ yɛ pɛ ɛna wɔfa akyire ɛna wɔahyɛ ase a wɔtɔn nneɛma na wɔkyerɛ sɛ dabi ɔma Ghana mmara no ɛma ho kwan sɛ obi etumi tɔn ade a yɛn license yɛ enti etia mmara ɔkasa na wɔsɛ kyerɛ me so wokɔpie mu Kumasi a product ahodo a ɛyɛ angwa no ebi wɔ hɔ kora na edi ada so ne bi yɛ roach na saa roach yi wokɔpie mu Malaysia ebi wɔ hɔ no mo no ɛyɛ original pa kyerɛ sɛ mpanifo bɔ maden agya tomu saa nso na baako nso the same edin na bi na wɔ so ɛno no efiri ɛyɛ Indonesia na saa angwa ne de ɛnya de mpanifo atumi agya tum amatumi krata wɔ ho ɛno bi na manfo tɔn ne senti sɛ sia mekasa yi ɔma gyegye saa angwa ne nyina de afiri manfo ne nsɛm sɛ wɔn ho kwa mo muntumi enton enkɔpem sɛ wɔn bɛba na mpanifo hɔnom na wɔbɛyɛ hwehwɛmu na afei nso sɛ kɔba sɛ mpanifo mo mutumi krata wɔnom atumi atɔn no panimpa odi dwumadie nanim ne din ade Dr. Paul Amane na wɔkyerɛ mu so saa na monto a wɔtwe ebetumi aboa sɛ bɛyɛ a obi a ɔkɔ akɔtɔ product bi ɛwɔ montene so a onnim sɛ deɛ ɔkɔtɔ no ɛyɛ aguduru na bibisa na ebetumi aboa ɛma saa nneɛma no nyinaa atumi afiri ɔman mu yɛnti nsɛm ahodoɔ bi a Dr. Paul Anen ɔkasa no ɔde to nsɛmtwerɛfo animu
The yene admaku and customs, tree crop development authority, IATCD, national security, and FD. Now obia wonira play titru FD if say aduane bia ya anwa wo to ya register na see and register. Eti ene ye buy no ye call PZ, ye call no you who say product bi e wo ho a ye friend Roach. Sa Roach product no ye wo two brand ba ku free Malaysia, ba ku su free Indonesia. Ni free Malaysia na register. Ni free Indonesia and you register, but ni na the same brand. Ade kro ntudu a unya den. Na anwan so ayedie no. Ye won yedi ya samna, ye won yedi ya biscuit, ye won mu ahodo bebre. Enti na akwanya se FDA for ebe peke na o makohwe se anwan na ewo ho a o mu register no. Ade yedi ya na. Enti na so mo de nkrata to so. Se ya mom detention se ye sizi agum shop o mamonton se o mo be ye o mo hwehwe mu nyina den awi. Eno dan chen so a product ye be hu o market no. E se ye reso o duties ana o taxes say product no muntua ya na customs for so afa edi hu dwuma ye ma say ye ba be harazi obi o ton ne ma wa wo ton ade bia hwe sa ade na wo ton no e ade a wunwie ndi nkonya yare e bia na wunim enti ye create sa public awareness ne say product ye registered by FDA no enya ade ye say wo ye den wo ton ya Dr. Paul Anai na wote say o kasara na uko Facebook a obehwede na angwa ni bi wo ho wo de bra Facebook na bra behwe angwa pa wo magege no enya angwa ketwa kra bebre pa dosopo ana mpanifo atumi de wo msato so sa angwa we enya ade ampanifo alliances ya jatum se wono entimi enton enti matumi agire nyina eno achi ana adwadifo a wono ho akaka adwamu wasante mantam kiremu a dabi Tafosu foi wonom ene wonom endi ni ye bako kra na wo kiremu se empanimfo yi ema ekoba se wonom ekwa okwan so ekofa neman edi ba krom hayi omo de fa port na port wona edi fa ye no anyanya bia empanimfo ni wonom a ombo ho no mo ban ana na so de neama edi free port edi ba oman yi ma odudu ho pe empanimfo tumi hwehwemu nyina hunu so neama ade abai emu da ho eye krogin a Ghana mamra ema ho kwan se wotumi ba montene so na ba beton na ba ne sign na mpanifo ye nhwe han mom tumi di sa na ma we nyina ede bae ene wasa kirem so ukopiem oboda ahodo ni nyina omo ba no omo de fa honom eye de na ho ba mbofo ana custom fo no omo ntumi anche wonom atwen modo om sika pudu a mu odu ente se atumi akofa niam ba krim no ba beton se be ya ombenya mfaso kakra wo so na mpanifo abeji niam nyina de aboso so omo mpre omo nton no omo adu omo ho ya papa na wode warning kase pa ede ma mpanifo se egoyin fa wede no so ma mo ho modin pa ma omo ani ana ho na so omo de niam eba na enye no man kan kire omo pa de a wombetintes kokko ede a kire omo yentie se de won so wo kire won semu efaye Yasem nyina ni se port ena eyini ama no nti aban ne hwe ho no mu ba bia ne ama ni fi no omo aye omo responsibility so omo hwe se ye de ne ama be ba ko mu a ne ama ne papa no omo adwuma ne sen aso mo so ye den hwe na ene ama e fi borders ene ba bia ba no entimi ko ba se me ma ko to ene ama e fi supplier ho importer ho na me no me ton na wa ba se wa chi ne se e fi hin ne ba ye ene ama no e ba no custom for no mo ye den ye nim se enye easy se ne no betimi de ene ama bia fi ema ana border bia ba ha bia being duty. Eti abese ya kase akwan bi aso mo hwe kwan mo befa so a obi di nema ba o man mu a mo betima ye den ede ni pakro na kasa yes ade a ebedi ye ho na se mo ba se mo ba ba ni yen abese ade ye ntwe ma wo mo adwadifo wodom wasante mantanum kumase ena wote se omo da omo ye ade akire mpanimfo a omo ekọ se omo kodege omo niama e wasante mantamu no emu yeto akase ebo no so na ekwa kopie mu e wonnom a womo dia eyemu no omudua wo man Ghana mu ne wo kasa ene awie ne wo kirem so o man Ghana ubepie mu wo man yi mu a wono mom de aduamo no womo sunu gugem papa esense emo yade aboa na wo hwe o man Ghana emo pa titiriu ene aduane a o man yi mu ni patuturo anase ni padodo na etumi edi na ubepie mu wo man Ghana mu a wono mom de aduamo no ene womo sunu gugem womo kasa na womo sunu nyina akire mu a emu ahodo wo madua efi mpre emfie bebreni akoka eye warehouse emu na akwakogu wo maso eye o matemo no kama apo ho nyina fefefe e de ahye botom e twense mpanifo tumi meto emu na kadam abo wonso na wo kirema ade we yade a ha won papa pasa o ma yetimi ye no ne se na mben se mpanifo akire so Ghana kwadwuma yade aboa ni senti obi ama no ho moden se ode ne ho betumi ahye kwadwuma mu na wo firi wo pam ede wo mpa nyina na wo honam nyina ede ahye kwadwuma mu na wo sikua se beboa na Ghana eniane ahodo a ye krafra monone ede ba omam ha sei no eto betumi atwa na sa sika no ye betumi de ahye oman Ghana nwumam na oman Ghana ne amatumi akwa anim ede ama yen na chief executive officer ede ma eye agric chamber
Authority na ɛyɛ Anthony Mollison ɛkasa na wɔkyerɛ mu sɛ nneɛma wei ne yade a ɛha adwen papaapa ne sɛnti ɔdoto sra Ghana ban na Dankwa Akufo-Addo sɛ animanim nyaa no ɛmo ahodo a wɔmate ɛde agu apa so a aka dɛm a wɔnya atɔfoɔ no na Dankwa Akufo-Addo ɔmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔman ɔne na butu ano ne sɛnti ɔno ankasa yɛ nhyehyɛeɛ na amanfoɔ mɛtungu mu no so na wɔntumi ntɔ mu yi ɛmfa ma wɔnom sɛ ɛbɛyɛ a wɔnom ahoɔden ne sika a wɔtumi de hyɛ saa ɛmudwuma no mu no ɛntumi ɛnkɔnkɔyɛ kwa ɛna wɔsan kyerɛ me so ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ benchmark value no sika bia aban de ato so ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen papaapa enti ɛbɛsɛ wɔn mu sikui a wɔn ho kɔdi mu a ɛno no ɛntumi mu a wɔnom ne sɛnti aban hwɛ na ne nyinaa no ɔntumi tete so ɛna wɔkyerɛ me so aban mpo aka sɛ o sɛdeɛ ɔman ne kɔ no ɛnya deɛ ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛkra nnuane ahodoɔ ɛde afira mɔnɔne ɛde aba ɔman Ghana nu anaasɛ ɔman Ghana mu ɛni sɛnti wɔnyina yade abɛboa enti animu no ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ ɛmo ahodoɔ a wɔmate apa ho kama paa ɛdi egu ɛyɛ warehouse no ɔmo mmɛtɔ ne nyina animu sɛ bɛyɛ bɛboa na wɔn so adwumadi a wɔdie no nneɛma atumi akɔ nkan ɛde ama wɔn no yɛnti nsɛm ahodoɔ bi a Anthony Mollison ɔkasa na ɔde tu dwa Asana ya museni back country ni muno. Ama ye dia ne intimi movie in 10 terms so. Because of sina no mana ye de phone self trouser and liquid trouser we design no mano. Nyina akoso. Intimi si ano market women so person e press say ye nti ye dia no so. Ba say ye tisu a ye probably say everything say ye ntimi ye scan fa enye phone bi because of the cost of the production no. In the moment ya government are increasing fuel no. Yes affect ye. So increase electricity affected because I know nyina ready you know nyina e film and sell betimi e dey call market it's the best government ni say on share san no so especially for us no because ya hanum no mu na ye hanum problem enni ho million ma e dey cry chain for us no wɔnom a wɔn de wɔnom ne sɛ obi kɔ bia mo na ba kama pa na ɛsɛ sɛ wɔnom no wɔbɔ mmɔden ɛsɔ ho kama ɛde ma wɔnom na ɛmo no afi deɛ ɛbɛyɛ kama pa ɛbɛtumi de ahyɛ bottom na wɔnom a wɔn ba bɛtɔ so atumi abɛtɔ na wɔn kyerɛ me so ɛyɛ Rice Millers Association for no na wɔn kyerɛ me sɛ dabi saa nneɛma na ɛkɔ so no ɛmmoa ma wɔn nso wɔn dwumadi a wɔn di na ɔman yi mu no nneɛma ntumi ɛnkɔ anim ɛmfa ma wɔnom kora nti ne santi Ghana ban na Dankwa Akufo-Addo wɔn mpanimfoɔ no aban nyinaa mo mo ho mmɔdeɛ na mo aboa wɔnom mo ma ɛmo tɔ no ntumi kɔ anim sɛ bɛyɛ bɛboa na wɔn nso mo dwumadi a wɔdi no nneɛma tumi akɔnkan ɛde ama wɔn na sɛ nte saa de a nneɛma bɛtumi akɔkyew na wɔn ntumi ntena ase sɛ ɔman na wɔn te mu no wɔn bɛ ho bɛkyerɛ wɔn ma so makɔbɔ korɔ no bɔ nso nya de pa ne sɛnti mpanimfoɔ anim yɛn no wɔn ntumi mu ɛ na ɛmo a amanfoɔ aduadua no wɔn ntumi ntɔ sɛ bɛyɛ wɔn nso a wɔn so adua ɛmo anasɛ wɔn esi ho no wɔn adwuma bɛtumi akɔnkan yɛnti nsɛm ahodoɔ bi a Mark Dako ɔkasa no ɔde to nsɛmkyerɛfoɔ anim here government ejuma biara ye paniche na onhwe e be say oba no say youth no ye boy o mu de say ye ko agric mu na say youth ye ko agric mu na say ye anto na egu ha na je say ye ni ye yire ni ye mba ye mame no mu a ye hwe mu no na abaye adusia Mike Dako ena wote ne nka sɛ ɔkyerɛ ne nsɛm no mu ɛno akyi ena DL kase ɛbɔ so da bi saa na te de a mo nso a mo yɛ amudwuma mo de obi adua na mo kama pa mo na ba mokɔ boa na makɔdodɔ ho de ama wɔnom afei nso mo na mo ne ba motumi ekokotwa ma afei de motumi esi ho kama pa de ma wɔnom na mo nso ensema wo de wa ekɔsi mudwumadie no ekɔse na ɔso ebo bi nana ɛyɛ ɔhaw kɛse pa bɛsan yɛ nyinaa yɛkɔm wɔ mayi mu yɛn ne ayɛ amufuo kɔ boa wɔnom ekɔdodɔ ho ɛpɔ ho de ma wɔnom no sɛ kɔba sɛ yɛkɔ ne yɛkɔ yɛ adwuma na ensema mo ka kyerɛ ne so yɛ ni sika de betua mo ka ne senti no ɛmo na bi na de bɛma mo ɛmo yi nso na aka dɛm a mpanimfoɔ ntumi ɛma ho kwan ma mpanimfoɔ anaasɛ amanfoɔ enti mɛtɔ mo yi ɛmfa ma wɔnom ne senti wɔnom toto kyerɛ Ghana ban ne mpanimfoɔ ka bia wɔ mu nyinaa sɛ anim nyan no wɔnom ntumi ɛmmra mmɔntene so ɛmɛyɛ nhyehyɛ pa bɛtumi aboa sɛ bɛyɛ a ɛmo dwumadi a wɔdie no wɔn nso adwuma no ɛtumi akɔnkan yɛntie sɛ deɛ wɔn nso ɛkyerɛ wɔn nsɛm mu ɛfaeɛ Amie ni ji omo no wange bio be fuji no ne mabeka ga jelasia ai we wo wa nu wo no wa ga maye wa bi me po wane no wa maye nga mpo wane wa benye ma ho mo ne flobe ne honyu be wa pa pe ne seke ba wana ka o chape mo bi ne ba eye ka bo awo ko ne na wo mo bo be ne pe ne wo ho wa wo mo enye ne sem mami season we ya nto bibia emo ne nyina na egu store free major last season ne nyina gu store ho ye ntofo ama abeto ya ye di pa no nso ye di a emo na omudi maye emo ni nyina na egu ho no ye nya sika ndidi emo no egu obebre obi ambeto maye enti ye sre government no
how things are going now, all the youth that are coming in, now they are going back because they say they can't come in and come and work, suffer, and at the end, they don't get market for the product. Oh, more, what pocket you major ton, Kabata, mine on a highway, how I be my school fees, you will put in a dingo pig and how. Cabana, a banyo wanga, a banyo pepa, Kone eba, never yawa, Major Mono ape, wapo, Chopper Possy, mine or Wally Hene, Wakama, Pue, Loanga me pepa, Kone Ayaka Buao, Kone or Mojua, Aha Kone, Eya. Yababa brewer, we are way so sa, Yabapedia near my bedia. Yabaha tell you, I'm for the say, or Muniska, Modebamae, a moon crayon or Modemai, and Moons are winning out of. Yes, Slaku for to say, one channel in no machine, yes, your cockroach, and that's Swabani beats. Emu Ukraine no made maye emu nso de yenya tofwe wono ma mudu aduamu o my Ghana mu ene wono ma moye madwuma na wote se wono mode ona kwasem etu DL kasebo enemu yeto DL agimi nsem kasebo e wo premtubre emremu e de amamu yeto kasebo no so ane yakwa akopie mu e wo ECG adwuma kuo no aso ye na ECG adwuma kuo no kasa mafo panipa oda no ono na eye external communication manager e wo ECG adwuma kuo no mu aye Leila Abubakar ode nsem de atudwa so o my Ghana yanka yakoma pa fantu ye yempa no mana yetimo no ena obeda obesori bia yesi o nkane na dum so na ya wura mu a yeku ekwa nim saa na maame si dabi Ghana fo munya botre boko o se sade amusu na mukoba nyina no o munim mu ha papa na de yakoso no o kirema enya dum so na mmom no eye chimato kakra bi ana aba odwumadi a wodie ne ho o kiremu a emfidi ahudu yom didi dwuma no ebi wa no ma eye dada acha power system nim ni sent omu gusu a omu sasesam eni nti na ama edu ba bia na okane no abo na ni se frefrefre no na enya de a eye bo apayokra okasa na o kiremu so transformers ahudu obi nso a omu didi dwuma o maso eye no dodo na nso ayade a aye dada asese omu gusu a mo yensa kiraye ena afi huma bi nso a wonom ewaya emfiri bebre atwam ni no nya de a empenifo atumi asesa no ne nyina ka ho bi ana ma ohaw no aye kekese sa ede ma Ghana fo ni senti no Ghana fo nyina nto mbo ase boko na mo ensuo emfantwen ope na mo guso mo yento toya papa de aboa se be ya enyinam kanea no ebetumi agina so na ede ama oman Ghana ma okasa na o kirem so Ghana fo dodo na esu se be ya afi de onfa eye hyehye pono eye time stable mfa na bonten ye hunu so agboba junction ha ye wei se ba se na ebeduma nyinam kanea no eye anopa no ndu a ne ye hu kwa be fa so e be ye hyehye de afa ukopiem atomic nso atomic ebia ebo awiadu mienu a ye beduma nyinam kanea no ukopiem wankran anasa ukopiem awoya Accra Central so a ebia mo so nyinam kanea no ye bedum na numere no nsia na ka Ghana fo hu kwa mba fa so matoto o mane yama afa o mon kanea nsensem na o kirem se dabi kra bebe ye dro no enya pampan so ye du se ye dum so a ehu behia se ye di time stable anasa hyehye pono ebetun bato Ghana fo anim na ye di so eno de ammoa ne senti no Ghana fo enum ensuo mfantwen ope na mo guso ebo adwumaden se be ye beboa na nyinam kanea na ehu nsensem na nsen aye oye ne bebre okrum ha sei no eno ebetumi atwa na Ghana fo nyina etumi enya enyinam kanea ya toa dier eye agibi nsem kase bo no so na ya toa so a yenkwankwa pie mu awa ye dom kuma ewo mra sebedwam no aso ye na dom kuma ewo mra sebedwam aso ye na nsem efiri wo makate eba e kire mu a wonom atumi akwakopie mu wasama eno no wo eye atoya mantemu na wo kire mu a emfimpim mienu ani aduonu ena na dankwa akufuado Ghana mampeni ede kotum na sebedwafo anim se o nya sika 32 billion euros eye loan na wakwa akwaje na otumi de akwakwesi eye ayarsabia e wasama ene ne patem na boa a wonom a wo ho eka wonom anase omo yale a wonya ayarsabia nkono atumi aboa pa na wo kire mu se o ayarsabia wo ho no mo no ayede daba papa ni senti wonom a mo yare e wasama ne patem no eba se wo ho dodo wonom a wo mo bre pa wo mo ayale hwem ni senti ombo maden mamla hye bedwafo yi etuma na dankwa akufu ado kwan ema eye bosia ntisa no otumi kwakwaje bosia no na fitiri man na dankwa akufu ado Ghana mampeni ekwaje bosia bebepem na me kasa yi okakati sword anaso de aso ekobọ fom ewo sana bosome ne da tosu dunkron emfimpim yenu ne aduonumu ode aso ne bọ fom bepem ne na dankwa akufu ado Ghana mampeni onsi ho biew na donko piem wasema biem onko ho da ana eye dom kuma amra se bedwom se ye no ne se na amben se wankasa de abatu yanim se o yama ye homoden am wakwanya na nkonkwaje bosia na fo nkosi eye ayarsabia emfa ma hyama afo yama okwan akwaje bosia yi na agi bosia wie ya ayarsabia no odi aso akobọ fom wansi na mo se debi ade na dankwa akufu ado waye no o modi ne hu ya papa essence waye wo mo kokora da dwon pa na nim se bosia yi se yama okwan na akwaje na won fansi eye ayarsabia dia
ene sɛ ka hu hia wo so ba ma sɛ badwam abɛsrɛ krampo amanka yɛ kra na ma akwan akwaje bosia nte saa ɛho nsi hu krampo adɔso a Ghanafo yɛ nyinaa ne yɛbɛkyɛ saa sika nte saa na yɛtua no se dabi ɛnya kra na mana ɔyɛ obdi opani a odi wɔ nanim ɛwɔ ɛyɛ wɔn kasa mu ɛyɛ kwabra minta kano ɔno kopiam ɛwɔ yɛ ma sɛ badwam a ɔno no ɔyɛ ranking member ɛdi ma ɛyɛ health committee ɛwɔ ma sɛ badwam na ɔkyerɛm so dabi ade na danko Akufo-Addo Ghana man pani ayɛ no ɛnya de papa kra na ɛha ne papa ene wo kyerem sɛ Ghana man pani na de danko Akufo-Addo ɛbɛyɛ ɔma ɛyɛ ayaresa ho hia no pa ayaresa no ɔma ne ho hia no na man Ghana ɛno na betumi aboa yɛn ɛbɛsɛ mpanifo no bi yare a wɔka wɔ ho ano akwada US abrochimam na wɔkɔpa wɔ ho ayaresa na wɔ ho adwudwu wɔn kama na nso timamufo no de yare de a aho kyesa ho kyerɛ ayaresa bia hodo wɔ mamu nyinaa dodo na sɛ ya kyerɛ sɛ ɛnkɔ nkan kra na ɛno ne sɛ nambɛn sɛ ba bɛgye bosia sɛ de ba bɛsi apɔmudian yare sabea na yɛbɛsi ɛyɛ yɛbakɔgye bosia ne ba ma wawie no wontumi mfa ni dwuma a ɛte saa no ɛna wɔkyerɛ so sɛ si yɛfiri na ɛkɔyi ɛnya ade a domkuma mmara sɛ bɛdwom bɛdada da bi wɔntena wɔto ase ɔbɛkɔ so ataataa aban saa na danko Akufo-Addo ɛnna bɛde akyire Dr. Mahmoud Bawumia sɛ bosia na mogye yɛ no saa sika no ɔmmɔ mo ho mmɔden sɛ ɔmakɔpie mu ɔsama ɛyɛ apso na mo de kɔbɔ fam no wɔn ntumi konkɔ sɛ yar sabia sɛ betumi aboa na nneɛma ɛtumi akɔyɛ yɛntie ensema hodo bi a malodifoɔ ne kasa na mo de to nsɛmtwerɛfo animu Shama District Hospital together with La General Hospital, if you could recall, Kolebu Maternity Block. There were a number of hospitals put together and we debated on the floor of the House and approved the loan. And go and read the speech of the President at the time he was cutting the sword. The President said there was a dedicated sources of funds. Speech of the President. And so I do not understand why I must come and meet a bare land. In fact, it's not a bare land. We have come to meet another pit. And you can see clear from my back. I mean, this government is not prioritizing the health sector, and the health of the people is paramount. Why would the President himself travel from Accra, come and cut salt for the past 4 years and absolutely nothing is going on? And you even care to brief the representatives of the people, Parliament. You even care to go back to the same people and tell them the challenges you are facing, if there's any. Kwabena menta akano na wote ne nka sɛ odi na danko Akufo-Addo Ghana man pani ho ya so wabɛgye bosia na woje busia ne wie ya no sika ne ba wakache ne woyɛ din kyesa na danko Akufo-Addo onka ho asɛm bi okra ɛna wote sɛ ɔde mu nkyiremu ɛsom yɛ no ɛno achi ɛna obi a ogyina mu etu franka sɛ ɔkɔ akɔpre ɛyɛ mahwɛbɛgya edibrɛ ɛwɔ Shama ne din adi Emilia Atta ɛna wɔkyerɛ mu so wɔde na danko Akufo-Addo Ghana man pani ayɛ no odi ne ho ya papa na nado adenti na bɛyɛ sa Shamafoɔ brɛ papa wa pomudin sensem mu ɔkasa na wɔkyerɛ mu so ɛma na danko Akufo-Addo ɔba sɛ ɔba bɛgye bosia no ɔde to Shamafoɔ nyinaa nim so apomudin yɛ sabia wɔ hɔ no mpo no ɛyɛ dada dodo ne santi ankɔpɛ bubu ne nyinaa de firi hɔ nom sɛ bɛyɛ a foforɔ na osi no ɔbɛtumi asi na ɔkyerɛ mu so dabi sankɔma na danko Akufo-Addo kwan ɛna nkɔbubu ɛno tugu yi anka samra yɛ kɛsɛ yi anka Shamafoɔ bi ho dodo no paa sɛ obɛnya apomudin yɛ sabia kɔkɔ paa sɛ ɔkɔ akɔgye mmoa no anka bɛyɛ din papa ɛna wɔsan kyerɛ mu so efiti mmra na danko Akufo-Addo ɔde asɔkɔ bɔ fam na odua adua ɛwɔ beaeɛ a wɔn ɛba bɛsi ɛyɛ ɛresabea yi adua ne tenten de ayɛ no ɛwɔ asene wɔn mu mpo ndika na danko Akufo-Addo ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔdi dwumadie na nka samra yɛ kɛsɛ yi nka dwumadie ne wawie enti de awayɛ no ɛha wɔn papa enti anim anim yaa ɔmo ne nam no to na ɛyɛ ayaresabea ɔprom sɛ ɛyɛ Shamafoɔ no ontumi emra mesi yɛntie nsema hodo bi a ɛyɛ Emilia Atta ɔkasa no ɔkyerɛ mu ɛfae. Have you seen the hole, another pit here in Shama district? This is supposed to have been our district hospital. The funding, as I'm understanding from Parliament, the loan was approved 4 years ago. Sword was cut here by the President himself. When they cut the sword, the tree that was planted is higher than any of us here right now. If the tree has grown to that height, then that should tell you how long ago the sword was cut here. Up to today, there's nothing happening here. They brought some trucks here. Everything has been taken away. The issue, in fact, what is most painful is that initially they wanted to demolish the existing health center that we have to build it, and the health personnel refused it. What would have happened if they had demolished that health center and not built it like we are experiencing here? Where would people get health care from? Not everybody can afford private health care. Since there are some of their MPP leading officials here who have private health centers themselves. So maybe it is in their interest that the public district hospital is not built, so they continue to make their money. But the point is that it is a disappointment. It is not acceptable. This is not the mark of good governance. Emilia Atta, odono ojinamusa NDC, nia opre masebedwa konwa
ɛwɔ Shama ɛna wɔte ne nka no ɛno akyi na di kase bɔ ɛkɔ mu ne ɛne wɔn ma ɔmo tete Shama ne ne pata mu nyina di nkɔmɔ so saa nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ ayaresabea yi ho no mo nso sɛ na mo kyerɛ mu fa na wɔkyerɛ bi so ɛha yɛ papaapa ɛsɛn sɛ yɛ mmɔfra mpo yare a paasi ebenya baabi di omukwa yalesa no na ho aye den papa esense wobekwa yalesa bia wo ho no mo na baabi amofra ne bedampo na aye den ebinim de da form a ɛha adwen papa ne senti omo de adesre de atoga na mampani na danko akufu adu anim se edemanim ya sa yalesa bia na okwaje ho bosia so okwa akosi dia ma wo no mo no omo ne nam no to no mesima wo mo na yade ebetumi aboa wo no eno so yentie se de wo no ma omo wo Shama ekire won semu efae a small hospital bed for back of 4 a small hospital bed back of 4 what's what by hospital share hospital hospital where we are no what's where I assassin the MPP by us now go father send them na and compare be na muslim maybe I'm you let you pampers in form musole ekwelem na motor hospital yakwa afobe yala ade yakosia na ando yesi na ade I know to tire to 1,000. What the minute was to hospital, may I be a 2. Then you want to once hospital one family. One moment to Shama and an impatem, and our taste a woman do Marcosem, to dear Cassiabo anymore. No. Your consent for from one near Quaco Piemu, away opening power on your Swafwa or the Ghana. Kriya any a year in Yane ano aya blana champon and or then crack a sia pa dia babon tin so so se sia yakasei o man Ghana if it is some bempens we yakopem say yaboga kodu film pim yenu ne aduonu crown 2029 mu dia Ghana ya betted the papa o kire ma chese nuane ebebusu o man mu pa e dia mayen okasa na o kire so ayade a film pim yenu ne aduonu miensam no abadi sinanim se obabo ne homoden pa aboa ema Ghana nuane atumi abusu wo mayimu na obi bia ho atumi ato no se beya o man aban antumi mfa sika butro antumi nkwa manone enkwa kra nuane mfa mfiri hɔ ma ɛwɔ ma Ghana yɛnsa sɛ yɛwɔ nyina no ɛyade awodi ɛyɛ eburokra to gatam kra ebetumi afifire ma etumi aso aba ne senti no saa botaya aban edisi na nso planting for food and job no ɛyade a eguso ɛkɔ nanim papa ne senti Ghana fo nyina nkɔ akoma tu yem ne nuane de ebebusu pa ɛde amman Ghana ɛna wɔkyerɛm so mfimpim yɛ ne aduonu miɛnsa mu no adeɛ ba akɔpa edi ɔmo hwamɔ ɛyɛ nkokɔ yɛn ohun portrait ne de enema ntumi amfa nkoye amfa ma wonom esanse eyale ahodo eba ha wonom a wonjumadi ahodo a wodi ye no enema ntumi anko amfa ma wonom na mom se fa nuaba atosode na ade de o enema koye pa de man Ghana manwuma busu a dodo na tumi nya bi ye ndi se sia yi emra ye kɔ 2024 ye nam ye kɔ piemu e won fie di ye nim akɔpem mfimpim yenu ne aduanu nkromu de Ghana enyuma afensu inuane bebu o man yusu machasa yankasa kra no yenya bi kra emfangu ene wakasa na wakyerem so sesia no tomatoes no ukohwem a eye mfimpim yenu ene aduonu miensa mu no omutumi nya 450,000 metric tons a na nya sam ketwa kra na se ebi kra si da e wo man yi mu akyese wo badwuma papa ementosi eho tumi konkan pa de man yi ene wakyerem se wodom de da edwa no wo man yi mu a wotumi kɔ eye Burkina Faso ekoso tontos ebetan wo man yi mu no ototosra wo no ma se enhyehye ahodo a aban de aba se obeboa na Ghana kuaye aye fofofo afi ntosi atumi aboso ma obi anya bi ato no ayade abeboa papa ne senti Ghana fo mpanimfo a waka bia wo mu nyina wo mo ho modin se wo betumi ataa aban yachi na enhyehye ahodo a wo ye betumi aboa na fi ntosi ho adwadie na atumi akɔnkan no wɔn fa saa hoɔden ne nyinaa ɛmfa ntampanifo achi na betumi akɔyɛ ma krom ha de ebedu 2029 de kyese enya de akuaye ho sensɛm de ye ho bɛkyere yɛn ne atumi akɔkra nuane de afira monone de aba emra ɔde ne kasa yɛ kwa wie na wɔkyerɛ m so wo bepia ɔman yi mu a kyese ɔman tomatoes production kwan yɛ fa so ɛyɛ ntosi ne ade no nanka akane no na gyina ɛyɛ ɔhamu kyikyɛmu aduonu nson ɛyɛ 27% ne sɛ sia yi ɔhwɛ ne mu sɛ 2024 ya wura mu die betumi apagya ne mu akɔakɔpia mu ɔhamu nkyikyɛmu aduasanum 35% na no betumi aboa ema Ghana yentosa ahodo a yɛde hudwa wɔ man mu no enema etimi akɔyɛ pa wenim nsɛm ahodo a efiri ɛyɛ ɔsoafo a ɔhwɛ Ghana yen akuaye ene hu nuane ahodo so ɔde aba abeto montene so yetua ɛyɛ dear ɛyɛ agimi nsɛm kase bɔ no so aha yɛ dear 106.9 DLFM 106.9 dear 106.9 FM so na yatoa so ane yakɔ akɔpia mu ɛwɔ ɔmampanin dada John Dramani Mahama Nakache ɔne ɔyɛ Frank Atuni ɛde ma NDC amanyukuro no ɛna ɔde nsɛm de aba monten so na wɔkasa na wɔkyerɛ so
my Ghana ye come and you ko pa wa dos medwe won pa basa ye wo man mu a endi se amanyoko no wonom ene wodi kan o kire mu a endi se amanyoko eye papa amanyoko a wonom no won so sabe basa ye so pa wa man mu no wonom endi se amanyoko na ye amanyoko a wo bo wo homoden pa wa amanyoko yi mu na me na wo kasa no de nsam atudwa e wotamane ne patamu eye Breden Ghana agenda ogbo ho ntoa wa man mu e wo ye Greater Accra region mu na wo kasa o eyade endi se amanyoko no wonom aye crowd papa na ono so ye Frank Atwini edema wonom no wa ya hoboa pa na onim se emfimpim mienu eni aduonu nanya bato ya ba batui ane ma betumi aye dwojo ne ma betumi akoye pa de ama ndi se amanyokuro no de santi enya de a wonom kura dwene basa ye ho na ogusuwa A2 NDC amanyokuro mu manyina afo so wo mto mbo ase boko ma obi ankoye basa bia wo manyimu e wa bato ya ba batrinum okasa na wasa kire mu so wo hwe manyimu a obesre sa so ya ehwe Ghana bato aso yisi omo ne ho moden se enhyehyɛ ahoduo biara efa yisi dwumadie ho ne fa abato ho no omo ne ho moden se obetumi de adidwuma na no betumi aboa ma abato ya bato no ene matumi akoye na okire mu se base abato no emu de ho fan mentumi wasi bia mbam wanya bukata bia no wankosisi eya manyokomu biara de a enya de abasa ye bia betumi akoso wa ba ye ba beto no fimpim yenu ene aduonu nan abato no na wasan tufu so anyumaku ahodo wa ka bia womu ene amanyoku ahodo ne nyina ene yisi ototo sra wonom wama pepe ye no kredie no krepae ni wonom anim ommo hommode sa justice ebetumi de hene awa abato ye ba beto no omonya kataso memu aso bia se ba ya asomdwe aga na fo anya no ye betumi abɔ ho ba yenti ensema ahodo bi omampani dada John Dramani Mahama okasa no ode to nsɛmtwerɛfo animu. Assuring you that NDC is a peaceful party and that we will play by the rules, and we're sure that if everything is transparent, free and fair, we are capable of winning the elections. And so we're not going to do anything that will disturb the elections. But we expect you as custodians of the land and respected traditional leaders to also be observers and make sure that if somebody is doing the wrong thing, you're able to speak up and correct them before they disturb the peace. It is the lack of justice that disturbs the peace. We want peace, but there must be justice. If you say you want peace and you notice that somebody is rigging the election, you're not going to sit down and watch the person rigging it. You will react. And so let there be peace, but let there also be justice. The Electoral Commission must be completely neutral, and they must be impartial between all the parties, and they must do their work according to the mandates that they have been given. The security agencies should be neutral. Soldiers are not supposed to be in polling stations. They are not supposed to be in the collation centers, and so they should stay out. They can only come there when they are called by the police because law and order has broken down beyond the capacity of the police to handle. And so we hope that all these rules will be followed so that we can have a peaceful election and make sure there's no violence. DLFM 106.9. Omampani dada John Dramani Mahama onukra ya Frank Atwini edema NDC amanyokuro no na wote ne nka no ye gina nsam we so atwa ya ho semapa ye ba ensem aka akiri no ye de ne nyina ebeto amoso. DL News. DLFM 106.9. Yamma kwaba edi ba DL 106.9 FM so ajemi nsem kase bon ene eguso a yede sommo na yenko Facebook ne hwe eye atiefo adwenkyere bia wonom edi aba wei efri maame dede kwei enchen wo so ono no odi free Mindford na wo kire ma DL kase bo de chese ba ko pe edem soro nkokra eno so odi ababada ye sanso na kwame na so odi free Kumase ne wo kire so DL kase bo pa de chese eye number 1 enti eyade ono so ede na adwenkyere edi aba me kire me ka wo se dwumadie ene maba fonten tan so betumi ba Facebook wo na wadu adwenkyere edi aba ne begimre ne akenkan ne nyina edi amawo afi yantoa kasebo no eso yatoa kasebo no so na yakwa kopiemu ewo ya mehebadwani edi ma achem oda oye hwanabo Alexander Akwasi akwa na so ye na odensam media tudwa na wotem so amfi eye mfimpim ne aduonu na yabato ya babatui na danko akufu ado Ghana man penin modern ba wabɔ ene MPP amanyokwe modern bonti abato no mbefa no fofofo won betu abato nti se mmire
enya de ombebre kra che se modern bag wo mabo ene adwuma wo maje no enya de agana fo betumi ada wonachi e de akire won kra ne senti no enya de ensema hodo a ndc amanyoko ne nam montene so eka edigu MPP amanyoko ne hu fi no enya de eno betumi abo mpusa kra onno ne semtwerefo kasa na wo kirem so eya de a wo hwe MPP amanyoko na efitim obefa Ghana banwa tena so no enyuma pa wo maye na o manyimo no enya nyuma ketwa umabo mo modern papa hospitals ahodo masisi akwanya ahodo omayi bebre na Ghana fo ho togo papa entumi enyuma pa wo mahye no enyuma na betumi akasa ede ama wo no ne senti ndise amanyoko no ma wo nam na wo bontoa ekasete wo no no oso ne de wo monti jai chese emfa wo no ho kuranya de a eha on de biala da na wo de wo nim sei nyuma pa wo no mahye wo manyimu ene nyuma papa wo mahye ene se de ne matumi akoye ede ama eye MPP amanyoko no ene wo na Ghana fo betumi ahwe na watu aba ede ama wo no okasa na wo kire mu se ukopie mu ayo mampeni da John Ejekum kufu aso ya ndc amanyoko yi eka nsem bebre na de fa papa unse papa yi wasan papa ne modern mo nso ani baako pa na nso ne nyina echi no wo hwe ne modern mo boy a ebi nsi da e wo man Ghana mu we nyina da di se MPP amanyoko ni amanyoko bi obo ho modern pa ne senti afia bato ya babetwe MPP wo te ne tekra yenti ensem hudo bi a akwasi akwa okasa no ode to semtwerefo animu ndc fo no mamu nyo magene se afi abei obi ba bewiem no de wi ni na bi yen ye de medjuma ye die ye de edjuma ya yo ebreso a ye de ni na betu dwan magana fo etimi ehunu na omo yese omo beto aye so enti no se modi helicopter se modi hwan modi die na ebehwe oni ade o Ghana fo ayo magene se the alternative ye empty dada no na asa ba ye kwakoto aba ma wo mo eti ye de na no yanto aba ma wo mo na de mo so ye nsanto aba ma mo Ghana for omunimde adia Ghana for I reject NDC juma ya ye no ombehwe fun nom dia maye enti no say we the drone no so we di dia yo yina say yina no behia say yemfa emra ayisi ahye no enye adwuma na enne no afie omumpen kurofo a sabe omubekọ a strong room amon kopeti any biscuit ni ade nwe na o strong room ni abre amanfo voter omato na so mu protect no na mo de yeti no ni ade dia ene na ade bedimu but mom fantom adwene mu say obi anya na adwene say oba bobokro no bia wo elections mu we are going into these elections by the work we have done only because say no accepted normal ye dey na mom so omo no just so be fly drone wo polling station polling centers ni ade nyina no ade a omo dey to the bitim say aso bi nya ye obewia aba no we are telling them say there be ye nim djuma ye di ye nim adwuma ya yo a Ghana for be hwe say ye nim de omo ye nti ye de ye hye niema ma de o de no de omo so be da nyam na no na mo ye say esi be ye bi nti no omo ko fly drones ni ade me na omo ntum na ye omo nhye omo niema ye yo no mfamra elections no this elections is going to be the past and the present yes and ye de kwakoto aba no ade na mo be ya magana ade na ye ya magana ye pese ye to aso eno ni asem no ye ni hu nkomo ni enko ye ni Masajo bedwani adema achim oda constituency eno wa piamantemu Alexander Akwasi Akwa na wote ne kano emra so safe ye twa ye ho ne yakoba ye ba afi ye de agudie mu nsam ene ba beto akase bo no so apakan GH wanya bebo aguram e wo fi ha no musei enti ye twa ye ho sema ye ba o de agudie mu nsam sport update no ba beto aso e de amaye DL News. Right, abusiyan samo bibiala ha emo bibiala kwaba endewe mfambra DL 106.9 FM ende ukwada ewia promotobre kase boy so mreweru sa gudie mo nsama wo so ayaboabo no abusiyan yede ni nyina na ebaba down nsampi na na eguyan pronso a yede ba Ghana gudie mo nsama a na nkrofo nkro so de wa latest any exclusives no ya boabo ni nyina no ayede ba mi amede nsam na bro na di ameje so no eya yesu ano de share apakan GH the Blessed King so means from na mention some na sem form dia mention here am from fifie miwia na makwako wie won crofon cross dia the 13th edition of the All African Games Accra 2023 and raw games ahudo opina to the results IAPP mu no wo mema na fam no group A no on second games no to the Black Satellite of Ghana na fie choma ye fan Gambia under 20 no ebo meka pole miensa emo mutimu ba ko Misbah Aziz enya go ni ba ko ma Ghana Abdul
Abdul Aziz Isa the inform chap no onya go baako ede Ghana ena Jerry Efrie ede third goal no ede twaso ede mo man konkro Ghana endra ye winning by 3-1 against Gambia. Sansuna Beni under 20 no omuni o ma ye fe ni Congo under 20 no omo kotie obia entumi amfa ball Anthony Yonko atenam 0-0 ena APA efimo after 2 games no ewo group A emema na fem no Ghana under 20 no ready kan ya 4 points Beni under 20 no etosumi no omo 2 points Congo under 20 no etosumi sa omo 2 points na Gambia for no etwa to a omo 1 point a yere won some edit to anim ukopiem ewo mana fem a group A no endro mo second game no etodwa na Black Princesses of Ghana echi oma yefe ni Tanzania ebo meka mienu mo mutimu bako Tracy Chum ene abayiwa yefe ni Mukama Abdullahi ene nya 2 goals no edema Ghana ene afenso no oma yefe no Uganda omo under 20 mano echi Ethiopia under 20 mano ebo meka mienu a omo ntimante uwem ewo mana fema after 2 games ewo group A ono say ene on table netie Ghana yedikan ye 6 points Uganda etos mienu 4 points Tanzania etos mienu 1 point ena Ethiopia twatwa omu ni point bia yede won some edit to anim na after say Black Satellite yechi omaya ye freno in the Gambia ebo meka polpol miensa emo mu team ba kono ena coach edema Black Satellite ye friend Desmond Ofe akasa abo ne mrante na baso o se no amone mo omuda na di no na omu deserve wi no nti omo obo ma baso a yede won some edit to anim na so far no urem our medal table ne so a say NT Egypt for ne de Okwadwo America Trom omachin futuro kra no uhu oma ready kan omo medals ne mako Edrio Ocran 994 gold medal omaji 53 silver omaji 21 and a bronze no omaji 20 Nigeria etosu mienu omo eye medals ne mako 48 ebani gold omo 22 silver omo 10 and a bronze no omo 16 Ojeya etosu miensa omo gold no 18 omo silver 23 bronze omo 25 okay kani nyina boma 66 medals and ekita omo South Africa etoso 9 omo gold no 18 omo silver and omo gold no 18 silver no omo 17 bronze no omo 31 okay kani nyina boma 66 ohwehwe Ghana asio baby kra and yane nama inde yada 12 position yaji gold bakon yaji silver miensa and yaji bronze bakon okay kan medals ni boma makuma numa yade won some edit to anim na yenko piemo ewo CAF Champions League no any Confederation Cup no na endra quarter final draw na to dwa no yamfantu anim dia uwem ewo CAF Champions League no endra after draw no say ena quarter finals no ekokoye Simba of Omaya ye friend eye Tanzania omone El Ali of Egypt enebebo ena TP Mazembe of DR Congo omone Petro de Luanda of Angola enebebo Esperance Sportive de Tunis of Tunisia any ASEC Mimosas of Ivory Coast enebebo ena Young Africans of Tanzania any Mamelodi Sundowns of South Africa ena ebebo na CAF Champions League no omo quarter finals no first leg no ebeba so March 29th and 30th 2024 ya ena second leg no ebeba so April 5th and 6th 2024 ya uwem our Confederation Cup na eno na Ghana fo nyina no na ye twen air draw no na after draw no say ena quarter finals no ekoye future of Omaya yefen Egypt omone Zamalek of Egypt enebebo ena Abu Salem of Omaya yefen Libya omone RS Berkane of Morocco enebebo Rivers United of Nigeria omone USM Algiers of Algeria enebebo ena Stade Malien of Mali omone Dream City of Ghana ena Edibebwani into Dream City omobeko Omaya yefen Mali ene Stade Malien edi akobwani wonsam no na Confederation Cup no omo first leg no ebeba so 31st match na second leg no so aba so April 7 for yere wonsam edi to anim na nde ubepiem e Ghana ha matches awuro ebetodwa Division 1 League no matches ebeba so and of course Ghana Premier League no matches ebeba so yenwem ne yemfa wonsam emfa to anim dia Division 1 League no na watwi ana midweek we no match day 17 no and eba so ehase ndro uwem e zone 1A hona bobo kwa ye friend wa power SC etna fiema Stephens ekochi omo bom ekamienu emo motimu baako ena mana so etna fie ene Tamale City ekotia obi antumi amfa ball Anthony Yonko atenam 0-0 NAPM in the games na ebeba so no Victory Club Warriors omone wasunta ene ebebo 3 p.m. ena sa game no ebeba so ena friends Tachiman Heroes omone Northern City FC e de bebo ani nyame adumande 3 p.m. ewo hene ameya stadium
yɛde nsɛm ɛde to anim owuram ɛwɔ zone 1B na ɛnɛ games ɛbɛba so wɔ no bobo kwa FM Banfo Soccer Academy ɔmo BA United ɛbɛbɔ ɛwɔ Nana Kramansa Park 3 p.m. ɛna saa game no ɛbɛba so DBB United ɔmo ne Mighty Royals ɛde bɛbɔ ani ɛwɔ ɛyɛ DBB Presby Park 3 p.m. ɛna saa game no ɛbɛkɔ so nyame adom ɔkyena games aka no ɛbɛtoa so ɛwɔ zone 1B wɔ Young Apostles wɔ Wenchi Sports Stadium no ɔmo ne 11 Wonders ɛna ɛbɛbɔ ɛna afei so no wɔ Hene Ameya Park no Techiman Liberty Youth ɔmo ne Brekum City ɛde bɛbɔ ani wei any games a ɛbɛba so ɛwɔ zone 1B na yɛde ho nsɛm ɛde to anim yɛwura mu ɛwɔ zone 1 ana zone 2 no na match day 17 no yɛmfa nto anim dia Soccer Intellectuals omone Sky FC and ebebo and afenso no bobo kwa yefene Park Academy omone Venomous Vipers ebebo ewo Mohammed Kamila Park 3 p.m. and asa games we nyina no ebetumi abaswa yade won sam eri to anim Kumasi King Faisal wajiso Okese Park no omone Seshi All Stars and ebebo and afenso Asekam FC no wo Biposo mini park no omone Nzima Kotoko and ebebo wo Robert Mensa Park no Mysterious Ebusian Draws and Future Stars enebebo and afenso no bobo kwa yefene Swedro All Blacks no was Swedro Sports Stadium no omone Baseke Holy Stars enebebo and afenso Rose Park and new Edubiase AFC enebebo ewo Akon Park nyame admo china game baako ebeto fam ewo zone 2 ho Young Red Bulls no omone Elimina Sharks enebebo ani ewo Robert Mensa Park yade wonsam ede to anim ewo dwumedie no so na uremo ewo zone 3 wa say enomo fixtures no so etie baso ene Susubribi FC omone Atram Divisa ene de babani FC Nania ene na God ebebo Home Stars ene Vision FC ebebo Still Believe ene Accra Athletic ene ebebo Golden Cakes ene Kofodia Sempefi ene ebebo Akachi All Stars ene Kotoku Royals ene babani ene afenso Ankuti United ene King Palace FC ene babani games we nyina no ebeba so 3 p.m. Ghana time ende zone 3 no game baako ebekam ochina ene ebeba so wo Akim Tafu Rovers Park no Okoro United omone bobo kwa yefren Hoho United ede babani ochina 3 p.m. Won sam no na zone 1A no omutable no say NTA Victory Club Warriors Erican 28 points Techiman Heroes etosmienu omo 28 Tamale City etosmiensa omo 27 asia ono Steelfast eda 7th position 15 points and a Wansunta eda 8th position omo 13 points zone 1B no Techiman Liberty Erican 30 points Young Apostles etosmienu 29 Mighty Royals etosmiensa 26 asia ono BA United etos 7th position omo 16 and 11 Wonders eda 8th position omo 16 oko zone 2 na Holy Stars Edikan 31 Niwe Edubiase etosumienu omo 29 Sky etosumiensa 27 Elimina Sharks etosu 9 omo 26 oko asiawa Swedro All Blacks omo da 14 16 points and omo Asekem etosu edunum omo 14 and a Young Red Bulls so eda asiawa 16 position omo 12 points and one sam no Vision FC omo no lead table no e zone 3 omo 37 na God etosumienu 31 and a Hoho United etosumiensa omo 28 Okoro United etosu 9 omo 28 oko asiawa na 14th position no Susubribi omo 15 points Akachi All Stars etosu edunum omo 10 points and I Still Believe eda 16 position omo 9 points and one sam no yemre mo Ghana Premier League no na match day 21 no fixtures na beba so no yamfantu anim dia say NT and wo Wafa Soga Kope Park no Great Olympics and Kaya United and beba 3 p.m. and asa game no ebeba so and afenso no wo Golden City Park Brekum no Brekum Chelsea and Adriana Stars and beba and afenso no wo Babaya Sports Stadium no Asante Kotoko and Accra Lions and beba 6 p.m. and Uremu in Century Sports Complex 3 p.m. no Samates 1996 and in Swatrema and Dibabwania yadon some editu anim nyame adom china games ebeba so no wo Babaya Sports Stadium no Dream Sasi any Heart of Folk ebebo Bofo Kwata no any Heart of Lions ebebo Media Mani Bechem United ebebo Royal Tamale United any Ghost Stars ebebo and ochina no Legon Cities any Nations FC ebebo yadon some editu anim Ghana Premier League no table no say NT Samates Edikan 35 Adriana Stars etosumienu 33 Asante Kotoko etosu 9 omo 32 Nations etosu 9 omo 31 Nswatrema enum 30 Brekum Chelsea ensia 30 and
Nson ye Bechem United 29, Heart of Folk etoso nwotwen omo 28, Great Olympics etoso enkron omo 27, Mediama omo toso edu omo 26, edu ba kono Edin Sesi 25, Legon Cities edu mienu omo 25, edu miensa no Babiani Gold Stars omo 24, edu 9 no Accra Lions 24, edu no no Bobo Kwa ye friend Career United omo 23, team se egu ase wa omo anhwe ombeko relegation no edu nsia no Heart of Lions omo 21, Bofo Kwata no etoso edu nson omo 20, and Royal Tamale United etwa omo 18 pointer omo da 18th positioner and won some no top scorers no Diana Stars Abrante friend Isaac Minta 9 goals, Augustine Okra no obechem na so okwa Tanzania or da so kitane 9 goals no Hamza Isa ewo Hasofoka or 8 goals yede won some editu anim ewo dwumedie ne so enya asem ketwa na yemfi Ghana na yemfa ye ni nchemu onkrofo nkroso na yem monitor ni yen yemfa nsidia ukopiem ewo Bobo Kwa ye friend Lazio Akachia no mo manager Mauricio Sarri na so mene okase wa resign say dwumedie no ontumi ndibiem enti Mauricio Sarri ede ni dwumedie na atwo as a head coach ede amabobo Kwa ye friend Lazio yede won some editu anim ukopiem ewo Spain Bobo Kwa ye friend Celta Vigo Akachia o masake Rafael Benitez o mo se ne modemona odan edi no ewo fam enti mene okase Rafael Benitez Celta Vigo mpene for asake na mede won some editu anim endra UEFA Champions League round of 16 second leg no games mienu etodwa results IPPM no say NT Arsenal after 90 minutes no omochi FC Porto Bomekabako o mentmente first leg no FC Porto Esho Mobako inti aggregate no ekoye 1-1 yede penalties na hyehyɛ so no and Arsenal winning 4-2 omo advance akopiem e quarter final na ewonsam no endro Bobo Kwa ye friend Barcelona enso echi Napoli e Bomekapol Polimiensa e mo timu baako aggregate no ekoye 4-2 in favor of team ye friend Barcelona timino ka say Barcelona so qualifier o makwakopiem e quarter finals na mede wonsam editu anim na so far teams qualify kopiem e quarter finals no say NT Real Madrid if Spain o qualify, Barcelona if Spain o qualify, Manchester City England, Arsenal England, Bayern Munich if Germany and Paris Saint-Germain if Omaya ye friend France almost so qualify na ene 2 games ebeba so a second leg e round of 16 Bobo Kwa ye friend Atletico Madrid ebet na Omu Stadium ye friend Civitas Metropolitano Stadium ref friend Simon Masiniak ofi Poland and ebekwa this game no 8 p.m. Atletico Madrid any Inter Milan nebebo first leg no Bobo Kwa ye friend Inter Milan sheba kwa Atletico entumi ante Sansuna ukopiem ewo Signal Iduna Park ewo Germany ref friend Daniel Osato ofi tiri and ekwakodi Borussia Dortmund any PSV Eindhoven ombebo enwumre no twe aggregate no 1-1 intine Dortmund be hwani so betumi ayem konya qualifier ye don some editu anim English Premier League no and one game ebeto ja 7:30 Bournemouth and Luton Town ebebo and a Coupe de France no so ebo enwumre 8 p.m. Paris Saint-Germain and OGC Nice ebebo busia ye nyina so ne emfa gudiem nsam na ye boabo no ni nyina emfansi na Nhyiraba mprapreche na ye mfa kasebo no ensima ebusia me amedia gudiem nsam no edebro di ameje so no ya Yesu ano de hye Apakan GH the blessed king. Over to you Nhyiraba. Apakan GH Nhyiraba oh tell what adwuma adwuma na Arsenal de me bompa say Champions League ne betumi age omo bon no betumi age endra o hwe e bompa kwan omo fa so etumi win game na it's possible betumi age. All right me da se bebre Apakan GH na wote ne nkan we na etiefo aha na me ma ye kwan me ya di DR agime nsem kase bono ede ne nyina ebesie na onipa oboa me ede me kopie mu Facebook champion Taylor ba matente ahofa ewi adwa no afin so do tintima fidie ne furuma ede ma me ne ma ko ye kama pa de ma me ye DJ Omalion na afin so kasa boy mu samufo news editor Okogyeabour the Gangster Cat ono na sa kase bo mu nyina ede ma me nso a medi kase bo mu chia me medi ade Nhyiraba Kwadwo Sammy B emra mi sorry so yi na adwo asilki ade DR hour eba abeto so mesra ma kasa vie nko so na ha na ma pade ni nyina wo DLFM 106.9 yema mu nyina mu anitia ade hye DL